Asantemenra call Cape Coast fetu afashe. Na yebusa se Santemenra opemso se tu. Anase sante hini bia free. Asante Kingdom ni mu a. Hwan na ordinary jano. Hwan na ehwe chire ama opemso anase Asanteman ra. Mpanyina tena se dwumadie na ohwe. Eneso yebedi nkomo. Asante hene etu kwan a ordinary eja hwan ewo Asanteman. Enko babia yeni nkomo kakra. Ohene memo wakwa aba mpanyina tena se dwumadie so. Ye hwe ye hu se yewura opemso bedomewo watu kwan ya na se wo che ne naji kakra. Ohene pon etie ne naji kakra call Cape Coast. Se okoka Cape Coast fo ho amoma so mo fa ayefe ne fetu afahye. Na ye busa se sia ohene pon enu Asanteman mu. Asanteman ehye hwansa. Hwan na yewura de Asanteman eja no. Hwan na yewura de Asanteman ema omu Asanteman enhema omu Asanteman nyina ene hemfo omu Asanteman na srafo na japade ewa Asanteman mu no yewura edija hwan. Ene ya ba onchen se yebetie de onim fa saa asem ho. Ene se ka Asanteman a se opumso otiene na achi okwa Asanteman nyina no oniwa eye mamponye ene hwa Asanteman nyina so nana eye nkikemu se ye ka kumase die a otufu ni wonuma eye bantama ni mo ye ka Asanteman nyina die a eye mampon Like I said, ye heard the brofo ma ye heard the Ashanti Kingdom na say if the Ashanti King is not in that territory mampon hen e take control. Mampon e take control bibia. So far one suburb ye Kumasi, we say Kwaman be da ne Kumasi ne dia. Say Sante hen any ho dia ye bantama hene. Bantama na hwe and so hwe chire ma Santema. Na abakosem bi wo ho na de anti amana basa. Ani say Diama mampon oda okunso etu kwan na mampon ene taking charge bibia any say okun ani ani denkia ekwakokono obiri konfo eka say osetutu di kan dedi okun no onkobi se wo kwa obeku ato enkabo mu na yepe Asanteman no entimi enye adwuma entino obi konfo ekan no ana sade dia oche oye ni nyankomade amame ne amane bibia ana mampon na sade dia ono mampon no ono no begina se osetutu a odikan okunso ono no begina obikonfo ye ni bibia de man se na onu bedi fananim efan so a omo kono obehihye no okofo bibia obekontu ni bibia na emom no ono no otutu a Asante kabom no enye adwuma ni mom obedi ekon nanim etu obeka no akwabo oka ni wie na onya to ka Asante nkunu di no ahyase anya mampon nso agitum say sade a obeko ana eti sade die a say opimso onu te sikakoko so sade die a onu de no ho ebedi animu akọ etu okọ ne se etu eka ne se oni ho die a no ni se okọ no omma oni ho die a se opimso eni wo die a onu ne se onu no eye
you can say second in the command. Ana omani nyina ejitu mu no so ejitu ma ode no ekoye na kese ye o ka na mampon hene a na fe na bon ya na ntuo onya na ntuo a o free bretu abusuam a wo mampon aye sacrifice bi a o sacrifice no ho ene na kunyu ema sa pepe utunu chei sene kana o se tu di kan o na senka ono di esanenim enti obiri konfo ene ka se dabi ono no kwa nya de se obesa aba ana se okode so wansa ma asanteman ka bu mu na ye pe no enye adwuma ene ma maponye edi no ema se sade ya ana ono no ebi gina se o se tutu di kan ono bi di esananim ene no so omanu hihye ehihye bibia se oye ojitu ana ono so edo to omanim se sa na tie die a operation se obekọ operation ko so ono no ko die a onu se okọ no oma nem oni wo die obekọ operation ni wo die a o se sa tumi no nchimo no mbebe nyina no e se operation ni wo no mai so na ono no esi operation anan de tie no na mampon silver stool no ebaye no that ebaye the mampon silver stool no hono started say omu create sa silver stool no amass mampon ya ti ase na bantama de so ye wo hu bibi kan de bantama de say ya esenti no say na mfa say eye kumase na enyanye asanteman ye no ono na omuyina wo akomu ho no ana ode no ebaye eye na amankwatia eboa me de na se tutu ba asanteman odi kan onini na ene baye enti ekun no se na ye kwaman emle na eye kwaman na enyanye asanteman no enti wono ne di animu a one no ebaye enti ekoye seye asanteman nyina de dia eye mampon seye kumase eye de dia eye bantama yes asante akoye oman a so suma asante nko aye a asante beka yo papa asante de the whole Ghana tribe bie nu a sebi owodo owotima owo tuwache echen asante tribe bie ni ho abusia wudu ni nyina na asante die asante ye sonko kura wo Ghana abakusen yes asante endi dinjao woni asante edopam ehyenko de a asante endi dinjao die me kan say asante precious ana asante so o sisi ne mo muso so obesisi asante de a asante on tia sema de tie no de tie nyina o kakra bi no asante mpedi diga de obi ansa ka bi eso bi ansa ka ne de ne mo no o ka se obesisi asante de a enya de asante so ebe tia sema na ubeka se yewra anasa opem so okoduru Cape Coast yi oma jumade no anima abenyam enya sam ketwa minne o kasa sisi akura no mititi mu hasa mi sisi a o hwe se de Cape Coast kura no se de ho no chese ayeson kokura o tu se tumi no aba
Yen and none more de canon, 2 no, aba. Matthias here. There is a royal rebirth of Cape Coast. A royal rebirth of Cape Coast. Yes, sir. Papa. Akenya papa. So afashe o die. Real opeso tu na si krumo no. Susum no. Susum nyina aba. Akenya ntumi ni susum. Akenya bibia omo tete ni mo nyina aba. Matthias here. Opinion the better was p say your twin safrawa ojemre eni adaje e chirechiri nsemu na oni edi nkomo sabe ya nchirima nso baba to asante amane na mamre so na traditions bi ho anasa culture bi ho anyera ki kasa na krampo no egusu yira but say edi nkomo se ya na yede beto amansanten tanso a nchirima baba benya bia tie no mo se sai kasa yi se ne kire e beda wasipi se enne so oje mre na edi nkomo Eso me da más para seda o mam konya. Ya men kamo.